na kyerɛ sɛ saa nipa mo no obiara busua ta n'akyi obiara busua ta n'akyi na bra ya twɛn sɛ amammerɛ mu no ɔhema bɛbɔ di ne sɛ wei na okosi akonya so no kana fe bosome December date so adu nan ayɛ new year eve no ne yɛte mframa mu sɛ Sunyani sɛ yɛsi ɔhene na ase no emu odu ne yɛnte aseɛ nti ɛbra Sunyani gyase hene na ne kwadwo bo abi na ɔtɔso boahen ɔtɔso mienu ɔteyɛ no ntɛm a na ɔba mframa mu ɔde krataa bɛto hɔ na ɔsan yɛ press conference sɛ saa asɛm aba no ɛnyɛ nɔkorɛ nti obiara nyɛ mfiri n'adwene mu na mpokura no Sunyani Traditional Council no ɔmo nhyia yɛ mfa saa asɛm no yɛda mo nyina sɛ brɛ no do onya mo nya adagye na mo hwɛ ɛna so yɛda foforɔ yɛ atena se yɛde Sunyani update ne yɛde ɛbrɛ mo yɛde kan de bɛto manim sɛ ɛyɛ Sunyani mahene nana kosia aso sika brɛ yɛ ɔtɔso emienu Sunyani mahema ɛde bɛto dwa sɛ bi wɔ hene a yɛabɔ ne din a wɔn yi na kyɛ wɔn nam ntintamfidie so no sɛ bi wɔnyɛ wɔ hene a ɛyɛ Sunyani nananom atankonya wɔn ayi no na sɛ ɔno Sunyani mahema ayi no ɛno nti ɛnam so ɛma 19th January 2025 wɔn ɛtwe ɛyɛ akɔmu hene a wɔwɔ Sunyani nananom atankonya asase so wɔn twe n'akonya sensan yɛ ɛsan sɛ no ɔno na ɛyɛ acting president ɛde ma Sunyani Traditional Council wɔn twe n'akonya ɛsensan hɔ ɛna afei so na kontinhene nso so deɛ egu so ɛda pending a wɔn so yɛatwe n'akonya ɛde asensan hɔ no ma ɛno mu no ɛna afei ɛno mu ɛna ɛyɛ akɔmu division no eba abonten bɛkyerɛ wɔn afa mu kyerɛ mu sɛ ɛnya akɔmu hene no na sɛbie so sɛbie nya do ɔno afiri ne pɛm ɛyi ɛyɛ wɔ hene na emu no ɛkwan a ɛyɛ Sunyani nananom fa so ɛdi ɛyi wɔ hene foforɔ a ɔbɛsɔ nananom etu mu de atoa amamuo soɔ no saa kwan no pɛpɛɛpɛ ɛna wɔn ɛfa so wɔn kyerɛ sɛ gyesɛ mmerante a wɔn de wɔn dwa atoa bae na wɔn yɛ nson wɔn fa amammerɛ ne amanneɛ kwan so na wɔn sɔ ne soɔ ɛna wɔn ɛyi baako na wɔn yi no nso so no ɛyɛ ɔmanhema ɛyɛ nanimsɛm a ɔsɛbie so sɛbie no wɔgye tu mu wɔn yɛ ho amanneɛ nyinaa wie yɛ no ɛna n'ahema aba abɔnten bɛka sɛ wɔgye sɛbi asa abrante no tumu a ɛnyɛ yie ɛsan sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔn mu adeɛ ɛna sɛbi so ofiri ama no ne ba nso so a wɔn mafie no ɔha bɛkyerɛ abrewa wɔn mɛkyia ohunu abɔnten so no wɔasɛbi wato nkra yɛ dɛ ɛde ama no ɛno sɛ sɛ nipa bi sei no Sunyani mahema kyerɛ sɛ wɔne ne di ade a ɛnyɛ yie ɛno nti no ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔbɛgye atom na wɔama na babɛdi adeɛ ɛnso sɛ nso deɛ wɔba bɛsɔe anaasɛ mpanya ma ne sɔe ɛyɛ deɛ wɔde bɛdi adeɛ no ɛyɛ wɔkɔgye amansan boahe kɔkɔ a wɔtɔ so emienu na ɛno ho nsɛm no bɛtɔ abɔnten no ɛna sɛ bi n'ahema ɛsɛ ade krata foforɔ ba abɔnten sɛ nsɛm no ɛkame yɛ sɛ akɔmu hene ɛne mpanyinfo no yɛ ahoroɔ ne ka wafa na bɛti ɛno nti wɔtɛbiri nsɛm no de nsɛm no kɔ Sunyani High Court emu a wɔn survey ɛyɛ sɛbi ɔhene foforɔ yi a wabɛn ɛne akɔmu hene wɔn serve wɔn krataa na afei nso wɔn kyerɛ sɛ wɔn ɛtiatia mpanyini ɛne amammerɛ ne amanneɛ ɛso a na wɔn anam wɔn tuo no ɛmfa asomdwie ɛne pɛpɛpɛ yɛ ɛma Sunyani nananom atankonya asase so nti mahema atena se hwɛ a ɛnyɛ yie ɛno ho nsɛm no kɔ court na court mu sɛ court bɛfra na sɛ court mfrɛ no sɛ sɛ yɛnya ne nte sɛ court egu so a wɔdi asɛm no ahwɛ amatu akɔtwerɛ deɛ kyerɛ ɛno ɛna sɛ be adehyebusua no ayɛ nsɛmtwerɛfo nhyia mu akyerɛ mu nsɛm no sɛdeɛ ɛsiteɛ ɛpɔtɛɛ momyɛ nkɔtie nsɛm no abusua kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛmaa mmiɛnsa sɛdeɛ edi kan ka ho asɛm sɛ ɛmaa mmiɛnsa asene mu mma ana sɛ bi wɔn mu de boahe kɔkɔ akonya no na nsɛm no sɛdeɛ esi kɔ no akwamu hene ne ne mpanyinfo anamo wɔn atuo no sɛ bi wɔn so mu a ɛnyɛ yie ɛno nti abusua no so de wɔn fa ɛne sɛdeɛ asɛm no sitie pɔtɛɛ no nso ɛde apɛto abɔnten momyɛ nkɔtie ɛbra na adehye a wɔn Sunyani nananom atankonya asase so ɛyɛ nsɛmtwerɛfo nkyɛmu ɛkyerɛ mu nsɛm no sɛdeɛ esi ɛteɛ momyɛ nkɔhwɛ mmra midende je dankwa mina nyenta chwa busua ɛwɔ anabɔ nkɔkɔ busua kɛseɛ na ase no yɛ busua panyin wɔ hɔ anɔpɛ
mema obi a oba bia ne nsɛntwerɛfo akwaba onhyiamu ya bayi botaye si sanhyiamu asene sɛ epɛsɛ nipa wa wiase nyina ne sunyama nyina eti ne mabia se wo nsɛnsoma asi wo sunyana fa ahensie ho no ebi wa bia omonim yesika sɛ wan kokɔ abusua no a ebusua kɛse a abusua nketewa miɛnsa na ɛhyɛ aseɛ baako ne kwantwiwa baako ne kosuadua na baako so ne nyantachiwa abusua ebra akonya tɔɔyɛ no adehye bebree firi abusua miɛnsa nyinaa mu kɔ sɛ ɔmokɔpere akonwa no na kyerɛ sɛ saa nipa ɔmo no obiara busua taa n'akyi obiara busua taa n'akyi na bra yɛatwɛn sɛ amammerɛ mu no ɔhema bɛbɔ di ne sɛ wei na okosi akonwa so no kana afe bosome December dɛtɔ so aduonu nan ayɛ New Year Eve no ne yɛte mframa mu sɛ sunya ase yɛsi ɔhene na ase no emu odu ne yɛnte aseɛ nti ɛbra sunya gyase hene na ne kɔdwo boabe na ɔtɔso mmienu ɔteyɛ no ntɛm a na ɔba mframa mu ɔde krataa bɛto hɔ na ɔsan yɛ press conference sɛ saa asɛm aba no ɛnyɛ nɔkorɛ nti obiara nyɛ firi n'adwene mu na mpokura no sunya tasa kanse no ɔmo nhyia yɛ mfa saa asɛm no adeɛ kyenyɛ ayɛ bronya da no 25 December ɛsan sɛ na asɛm emu odu nti no na hema na kosua dua asɔ sika brayie a ɔtɔso mmienu ɔno nso frɛ nhyiamu no bi nsɔntwerɛkɔ nhyiamu no bi na ɛhɔ no ɛna nana kwaku sabe na ɔtɔso mmienu a ɔyɛ akwamuhene na ɔnso na ɔgyina sɛ ɔhwɛ transa kanse no ano ebra ɔhene ne hɔ no ɔto n'anum tuo kan sɛ ahensie no ɛyɛ nhyehyɛ ne hyehyɛ amammerɛ sɛ nhyehyɛ na nhyehyɛ no egu so a ɛkɔ na enwie yɛ isɛ mu wie nhyehyɛ no a nsɛntwerɛfo no wɔhyɛ mo bɔ sɛ wɔbɔ mate ansa yɛ bia to dwa nti sɛ saa ne kɔba nti wɔka wie apɛ na ɔhema nso fa so sɛ ɛnɔkorɛ yɛmu obi adin sɛ wɔyɛ ɔhene yɛmu obi adin saa nti ɛsan sɛ yɛnim amammerɛ yɛnim sɛ ɔhema na ɔbɔ di nti no nyantakyɛfoɔ deɛ kɔtena asɛ sɛ yɛadwene ho atwɛn berɛ a ɔhema bɛka sɛ wei ne wei na ɔbɛba anasɛ wei ne wei na ɔbɛba no yɛnti ɛbaa sɛ ne sɛ yɛankasa so yɛwɔ nipa bi a wɔn nso wɔpere akonnwa no bi nti yɛtie sɛ wɔn nso bɛbɔ ne dini na ɛso yɛ ho atɔeɛ saa na ɛkɔkɔ baeɛ nti no ɛbaa saa no na kyerɛ sɛ yɛdeɛ biribi biara aba no yɛnka ho ɛfiri sɛ sɛnsɛm bebree sisiiɛ a na ɛnyɛ wɔ sunya ha sei na sɛ yɛsi so dua akyerɛ sunyanfoɔ ne mmaa nyinaa sɛ nsɛnsɛm a ɛkɔ so atorɔ ne nkɔnkɔnsa ɛkɔ so sunya nyinaa no yɛnyɛ ntakywafoɔ deɛ yɛnka ho yɛnyɛ ntum na biribi ne hɔ a bɛmɛ akɔ so pere saa deɛ no na asɛm a ɛka awie no yɛntum nkase yɛwie saa nhyiamu yi a yɛnkasa ntia adeɛ a ɛsii wɔ naano yɛwɔ da kɔɔto hɔ no nipa binom kɔyɛ nneɛma bi a na ɛnyɛ fɛ ɛyɛ no nguaseɛ tia ɔhema no wɔ hɔ na sɛbe yɛnum amammerɛ ahemfo ne ahema so so ɔmo dwuma mu di no ɛwɔ sɛ nipa di ebuo ma no aban kura gye tum sɛ ahemfo ne ahema no mu dwuma yɛ no ɛho hia nti obi afa ani die ma no na sɛ obi kɔkeka nsɛm bi tie ɔhema no sunya man hema no a na yɛde bi ɛnum nguaseɛ nti yɛ deɛ yɛne obiara nsɔ saa deɛ no so yɛnso so saa nneɛma no so adehyeɛ no anum ase tesie no yɛpɛ sɛ yɛfa saa kwan so ne yɛsrɛ na bambɔ nkurɔfoɔ no nyinaa security service foɔ no a wɔn sunya no baabia no wɔbɛboa ma asomdwe a wɔasee no aba na hehe no amanfoɔ yɛ no nyinaa asuntwa sunyanfoɔ pɛ asomdwe na yɛtwa toɔ koraa no sɛ yɛsrɛ na nipa biara so a ɔwɔ kurom ha ɛne baabiara yɛ sunya yie die da na koma so no ɔmmra mɛka yɛn ho
ne hwɛ saa manso abai yɛnsiesie ma asomdwe mmra na sunya so mfa ne ntoma pa fra yɛdam ase sɛm aba yɛbɛtena ase kan sɛm bi sɛ ɔhema no yɛnyene ntum ɛyɛ ahensie mu aprapra na mene baasa atwea bɛsi sɛ mfie nam ne yɛkɔ yi na kwam tu baabi no ɛhu sɛ saa de no yɛhia nti no ɔamene deɛ agye no atom sɛ ɔne yɛ hemaa nti wɔyɛ hemaa nso deɛ ɛsɛ biribia didi bi ɛde ma no ɛmɛ sɛ wate aseɛ wia na dɛ sɛ mmienu nso ɔmo sɛ mote sɛ yɛsi ɔhene yɛsi yɛte no mframa mu sɛ yɛsi ɔhene ɛnti no nana kwadwo boa ahene ɔtɔ so mmienu ɔne sunya gye ase hene ɔbaa bɔnten de krataa baa sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɔsan baa nsɛm twerɛfoɔ anim bɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ fi sɛ abusuafoɔ no koraa no traditional council no yɛnhyia wɔ saa asɛm ho ɛnti na sɛ ɛnyɛ nokorɛ yɛdeɛ dem sɛ yɛnsie hene ɛsɛ mmara no ka yɛn ɔna mede ba wodie mu sɛ hyehyɛ wɔ hɔ a yɛsɛ yɛfa so de sɛ hene no hyehyɛ wɔ bebree na nsɛm bi ɔkɔ to nti a ne pɛ sɛ ka kɛse na deɛ bɛka no sɛ baako ne sɛ ɔhemaa no na nipa a yɛde ne si akonnwa so no ɔde no bɛka kɔkyerɛ gyaase hene na ɔso de akɔkyerɛ atankonyafoɔ na afei ɛba saa wie no a na wakɔsua akyerɛ atankonyafoɔ no ɛberɛ a ɔhemaa abapoma hene ne abusuapani ɛte hɔ bi hyehyɛ no na saa asoma mi kan bie ne hɔ a ɛbaa mu ɛno sɛ yɛte no mframa mu deɛ no deɛ yɛnyɛ ntom sɛ ɛyɛ ɔhene no masi no yɛn deɛ ɛnyɛ ntom saa ensɛm no ɛne akwakotie ɛde aba no na sɛ no court nsɛm no so egusu a ɛkɔso ɛno nti yɛhwɛ ɔhene foforɔ ne akɔmu hene ɛna bɛdi nkunim ana sɛ ɔma hema a wɔsunya nananom atankonya asase so nana akosua aso sika bre yi ɔtɔso mienu ɔno ɛna sɛbe obɛdi nkunim ana yɛde akyire adeɛ bi a deɛ bɛtɔ fam bi ɛfa ɛyɛ sunya nananom atankonya ho ensɛm so no yɛde ba bɛsom mo ɛsanse yɛhɔ se yɛsom nananom yɛhɔ se yɛbɔ sɛbe nananom ho dawuro ne yɛaboa ma yɛamammerɛ ne amanneɛ nso so agyina brane medin ɛde maame foze otwe dɛ mponyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia makram